Ya frame Nana Osafo Kantanka. Me Kwahu Mpraesohemaa Chidomhene. Na kura me jina so ana me tiso a me kasa yi. Ya fra ha Kwahu Mpraeso. Se obi kohwe Nana na so nshampabo a eye amamre ne amane esan se Obahema tinkwamu a na se oto santin bechi a wote ho a ewo so sori gina ho na Obahema echi awie ansa na watena ase se na enetie no so Obahema da fom na okohwe no a ya mamre ne se obayi unam paboa na wasesa mpaboa na kita ansa na wakọ Obahema ho akohwe no wo sha asomde a ye ma mfa nko ho ya mamre enkyere obuo oye oba pani enti won hye asomde emfa nko nani mo nko hwe na yetiane se ehoya ayuru ye ka ayuru a twikasa no baabi brae bi a ehoya duru tie onko anam a tie utimi ngura ho tie ana afei untimi nkopre kope enkohwe Obahema bia ya odan eho ya kura enti wonam bakura wonam kwayem ene mfufuam eho kane ani ho eye sumkuam danam efise esumaduru yan enti wo kwa ewo so fa summu ene wakoba bia Obahema da satem a ye kasa yi de ya bia kwan ato ho so bia timi kohwe Nana Hema no ma no kuse ana kafra Nana Obahema akwanya nde eye na baako enson ene edi gane kwan kra okasa na bra odane mpaso ogi na home na ne mba ana ne nkwala eto na nsesem kire nde obada so nda baako miensa ni twam a ya de ne baka obam ya kopene krabie Nana meye Mpraeso Chidomhene Chidomhene no masede ne se ye to santin fra himfia me no onipa me twato enu twom na se akobi grofo bi so aye so akon na se me mpanifo di kan kwa me de me ti akire sana abonefo ne mfakire emfa bibi boni bia emma enti me Chidomhene me bo Chidom kwayemu ani abepie nsu mu ede na ekoso wa yo ni ekoso ni ye Obahema ana Nkyirisa a otoso ni no na ye ne wa ni gusu na obehwa ye ka se Nana Kwakura titibirem no sa na ye ka no ye ka se Kwakura ye nka ne bra kwese wawu na mo ne ye ka se Nana Kwakura na ye ka se Nana Kwakura so ye oba so ye oberima oye obi odi ade ene timi ka se Kwakura apart from no obia obi nka se Kwakura jimpanie ye kana bebuom se Kwakura na obehwa bra ye ba no onse Nana ye ka se Nana Kwakura na ye ba no onse ye nam kwayem enti onse ye ba na esum wom kwaye bretu na ye nam kwaye bretu so de se unam na se kwa mo ani anhwefo no wanto bo ase a utimi pori ana utimi yira akora ba bia wonam ade asa kwayem ti ye ba no onse ye beduru baby a hoye ham ye betwa nsuo ye se me no kasa egina bridge so betwa ibuko mo hwe achi a unse na abe ene brode egu nsuo no ho Nana emfo no ebino no na kan tete pa no me kan bo ha no ohuru bi da me kan obaji hu achi ye kan tete se grobi se me so bono matre me ye tete me kakra ho bo chronicle grobe ko ni atwa brode ni atu kwantia abe ye no ogu kwantia obi amfani sanka sanse ewo wura ne se woduru kuro ma ne sa enti Nana so yeduru oni on se babia Nana kura brode ene abegu wodi a yeduru kurotia aye ne ye bewura kuro nim etu hwa menu me ye gina bridge so a nsuo da so aye ne ye be ko Nana babia Nana wo wo wa so kura be se enwan kafra nkraman anantwie esu ni na agire se Nana kura ho no o won ne babi wo ho ye de out me say enwan ne anantwie se ne America no ti na sa na me so metimi aka no na da se ti ye ko koduru ho so ade besi no wo ka kire yo ne kura no ne me wo me ka kire mo ne se
onsa mo ba mo ro mo mpaboa e kire se wo ko ba bi obrempon bi wo ene nti obuo ne ani die ana ema mo ro mo na mo mpaboa no ne to so bi onsa na ye gbohwe ehwe no gina ho ma se ye nom kwayem ye hunu kwanti ye gbohwe ayo so bi so beje ye nso a na ono nso eje so ne ye tirezi enne no akọ akura na ase eno ti na nam te ehwe bi koso no aha enti bra ye duru nso no na yigo na chese ya ben akura no ana akuro no awie nti ye ko ho se ye duru ba bi so no na ho ye sum kakra chese ye ko se brode na de egu ono kira chese ya ben fie kura na bia chese awie eno nti ana chese ne mom no amamra na amane o mamia sanse medika ka se ye ka se opani bi kwakura na chese se okọ ne kreati but yan kani bumbra kopɛ aha eno nti na ka opani bi kwakura ana emerima wa ha nyina no ye kiremufo omuya kiremufo ya ka se kiremufo a kan tete no omusa one guru atwene omusa ehwiri kan tete pa na ka bi kura de adwokuo eto ho na omusa se woto na duro se dia ben ebekọ dwokuo man kan one da ye fa kirem bo kura bi kitagya na omusa no mu hwene oni bu afiri na wana kiremu a eka ho omajuma ne se oma asan se abrafo ya edu timi mfa omo ho enye bibi a wo pe ya Yejumane se eye ahaya bemu abrowatia na nabra kira na ekoi na Nkyirisa na ekoi na Ohema eye Mpraeso Ehema Mpraeso Ehema na ekoi ampa se ye nyina de odo aba ebebua na yie na ha de bia mo gina de ye aduana asorafo afe bemfo atra enie se bu koma na aduana mo fa ha mo ba na bemhe ene mpehi na tie sa nti eguso eyi na se ye ka se kiremu a kiremufo no omo hye eye bemu o ti ase omo na omo di se anim nti asem kese e da mu sisi no eye nana bemu ni kiremufo asem a o ti ase nti enu nti na ye wa mo ye boa na amane ye koso nyina awie peye o ye nya bi amane na egusu no o ti ase o me to me in that di nkyerɛw aha ma asem di empie se wa ti ase se na nana no mu ye di jaye sa na ye so ye tu aso nti egusu ayeye why pacho de di pacho wo ye konfo me yo konfo me ye ekuapim binkum akwam hene yorompehene me uka yorompehene me yo kofo me ye war leader me na me hwɛ sɛ gwamu da hɔ anase kwamu da hɔ ansa na ɔhene atumi atu na bagwamu nti ene Kwahu Mpraesohemaa ayi a yɛre yi na sɛ me hwɛ sɛ biribia to ten ansa na yɛde ɔhene akɔ akura nti na moru hui na yɛ amane na amambra na yɛgu so no ɔkwan bia sɛ fa so na yɛsie na ahemia no yɛgu so ɛyɛ ho abua yɛbɛsie no sɛ na yɛyɛ
Ajabro. Odei Kepus. Odei. Pastor here. Emma me. And about day Kepus. Elizabeth.